Beauty Franklina. Na ene mebekasa atwerɛ nkola. Mebekasa afa sɛdeɛ yɛsi choose adamfo pa. How to choose a good friend. Ɛna ene mebekasa afa ho. Ɛsɛsɛ akora bia uchoose adamfo a uchoose adamfo pa. Adamfo pa ɛmfa wo nkɔ sɛyɛ mu. Adamfo pa ɛmfa wo nkɔ bɔne mu. Adamfo pa etimi ma wo ni bɛyɛ panipa. Adamfo pa etimi ma nyame hyira wo. Sɛ wo kɔ school fo na wo choose adamfo a ɛsɛsɛ wo choose adamfo pa. Na adamfo pa ebetimi ma wanyini kama. Nti ene ne ka kyerɛ nkoro mo wiase nyinaa sɛ ɔmo choose adamfo a ɔmo choose adamfo pa. Na adamfo pa ebema nyame ahyira wo. Moja Bikis TV. Obehu ye bebia Facebook, YouTube, Instagram. Moja Bikis TV ana ye number 1.